Evangelist Bright ɛyɛ old burger, ɔmo a Berlin Wall ɔmo huru yie ne baako no, ɛnɛ ɔbɛkyerɛ yɛn deɛ nti a ɔmo ɛna ɛkɔto aduro fie din anaasɛ deɛ nti no yɛkɔ ahoma no so ne yɛma Evangelist akɔ aba. Evangelist Bright, yɛma wakɔ aba de woba Asɛmpa 94.7. Yɛ akorɔ ntɔ, me nua, mpakyɛ wo ho yɛ deɛ? Agya deɛ, akyɛ yɛn na mo so ɛ? Oh, gye sɛ adeɛ kyew a na wanya afe corona yi ɛno ana ɛde gu dan mu ha. Yɛa lock mo down. A lock yɛ da gye sɛ deɛ obi a sɛ deɛ aburokye deɛ o sɛ kane ne yɛde hoahoa yɛ ho sɛ deɛ obi ɔka aburokye koraa na obi adwane. Ma ne ho obiara wɔ kurom ewia nyina obiara hyɛ de. Adwuma kɔ te sɛn? Adwuma nyɛ, adwuma nyɛ. Adwuma nyɛ. Yɛyi ɔmo de te fie sɛ wo a wonni paper a wode yɛ adwuma deɛ koraa wo koraa na wasɛm ɛmmɔbɔ, nti ɔmo deɛ yɛ a monka ɔmo mpaebɔ mu paa, ɔmo a mɔbɔ, ɔmo a mɔbɔ kɔso da obi hɔ na wotua danka a wanyɛ obi a wahu mmɔborɔ paa, ɔwɔ abadaeɛ a ɔyɛ ɔbaatan, obɛtu. Ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ, na wonya support mfiri baabi aban mu, no support, wobɛde tua danka, yɛa stop wɔ adwuma. Wanyɛ obi a ɔwɔ abadaeɛ paa, obɛtu.